yɛde nsɛm bi fa yɛ nua bɛma ko nhyira wɔto nnwom angosra ɛsane pa update a ɛfiri mu aba wotumi sɛ ɛyɛ ko nhyira ne nsɛm no ndura na yɛ ka bebre na ɛyɛ ko nhyira na dafo pa ɔno ne bɔ kosua tafre ɔno so ensem kakra wo fa ho no ɔno so diaba ɔse ko nhyira na dafo ɔse ɛyɛ abayo beti wotumi sɛ adwuma na sɛ dwuma wo dia no no empo no onka sɛ ko nhyira wa yɛ ade anase ne oyɛ na ɔmo bɔ na ba so wanya de ye nyina ye twi na so anase ye twi nanim sɛ ne a won san ko ye bi na abayo we so de wotumi sɛ dwuma anase obra wa festi na nu so a wo boa no na ndura de ɛyɛ sompa fm de ɛyɛ ko nhyira damfo ye okohia beti de wone ne yiyi nsɛm anopa ɛna ne tintini ne tietie ma ne sɛ beti sɛ atopa bebereba ye ko nhyira twi nyina 10 cd ɛna ɔde ma ne ma ne hye na bufo a ɔde ne kɔ sompa ye duabɔ ne ade nyina ɛde abam ko nhyira damfo ɛde update anase nsɛm no ne ti ɛne ne nan nyina wɔde abrɛ ye ma yentie no emra according to me am eba ne komodie mu na akora e koda ne dua ne wie no the video asend Kofi amena hu se yadane anya ye ni nyina no se me ba Kofi woni mu hwea e de ya to asend no kra bi ho ya ka se mi so ma me se ne kan ne de ene de Kofi ko nhyira se wa hu se bo ansa na e be ba che se we no oni ma wura no se tu fa sa na ti ante wo be o pa wo se boko won se dross wo ba jonso na de yi ni sabe e pimu twi ade na de na kutu wo de mframa be tu afri ni tunum aba se kura wane wa wane apepa woni na ma ese me due ne womu de wo ma metumi akeka bi a kire ne se on ba bontin me kasaye ni na di hu nkomo nse da nyo ono ane pe but asa asofo mpanyimfo na one wo mo ne nam na etu ne fo but ebu man in settle na bibia chonko to be settlement no na de wo mo ne se sabai we wasi ne buso ni awrade be nanti yeah entima umisa na ma misika pote pa abedi ne ho free wo bai ho se dua no abena se no sende ma yeah skasa no mo de ma wan ka se me ni ko nsa kasa e me se wo mama ni sika wo de adane ansa na wo mo sa ma ne sika na ankasa na oje no etesa abena yama usika se fada ni dua no ma ono no Sunday say me 2000 na me say 2000 de menye why na Sunday oba no fies kapa wa chan eno sene 1500 fan koda ni dua no ntimi ko apa no ko bisa no no eno obisa mo chiechim no se o ne ma ho betum dia da nti sika na ma mente so nti papa ne yes o da no ka che me se boy na anji antum se wa ye de o da ne enye yi nti se sika se na abedu ho 3500 tie wai e wo ma me phone so what I say ma nti emze me ni Kofi adi nkomo bebre na me person ka obe kasa anase obeba na I say mpanyimfo dis me ne asofo no mu kasa na because abai we dey say dey nyama kon onye na twi so obeje mu me wodwuma na wan kasa kro beso no na wo ye sa me ne ye obogoso titachi ma na bebe mu ni adele eno na ye ma anko ma de okoye de wo ma okay enti what ye wa enti ye bogoso mu na akoye asa de na esi abena usia no di science na wukosia no hotel no mu start se mu di mu nkomo no ma echa no woni ma ni nkomo bia biom mu once na woni ma okatimi no atachi ma woni ma ni nkomo bia biom ko pen Thursday no so mi nkosia no yeah chapons na brantie ya ma edwa di chapons asemuni okay enti efutuo na ye betu wo na ebia wo de we be ye asua de a hwe asem ne ba se ya mama ye be ya sma wo kan de betu ba se ye na ni bresem pa na so asem ne ba se ya on say the social media trend no we are what do some obi be fi se bi o asheda no repeat because yes when your manager no sa no pesa meka waba on the street no waba so bi it's ya your life no so life it is no when your manager no sa me no kasa me no Kofi din komo no ma me ne Kofi din komo na it say ya me support ko nsira wo bibia mu because mpanyimfo se bibia nkoka papa enye grede enipa do so wi ase ala ni amfa ka kire ni amane de ko nsira din na aba me bibisa Kofi se me pese me hunu se woni akwala na da ana because oni na busa so na unchire mu obeka nyina na ho no keke na kwala ope na me tira no me sorry yes asum jaba but on say nipa ye bone a on won check e kire nsunsu aso no se obi ni obi koye sexa onim se obi wi amanim guase ebeba nti onim se sa na be yanko obeka se bia menye afi na obeka woni wu a
Ebi as a gospel musician, I so microphone to jum. Ghana has so they be no Kofi Emuremu. Inte ba ya den se Kofi be ka se, papa, me ne nada. Obe on to me nka. And yes, I don't know what settlement here. Let us jamba. Settlement. Because I buy where I been why not so what woman come out can obey. Settlement no nim se ma me no osika as solve case no. Ti na was nka ba 8 years. No me se betwa. No nim se scan 3,500 be on ti na nke betwa. Me ma me ase kan ya say no credit register. Se se me ba ko me na wo no na ne koda ne ma me de wa. O so wan kan de. O video o se wan kan. O se yamana evidence chess or kind of so another meeting come about any evidence so net sa very careful ya frabosum ba mama o twa bia na yedi se sa kra no a mama se bibia nsi se me ba no ne abaye yada why are you paying 3,500 Ghana cedis to be so nya enye Kofi ni se awa ndu afia ni se enye Kofi ne ka so metua mama na sam ne ha no according to me am ba no komodie mu na akora ikoda ne duane we or the video was send Kofi am na hu se yada ne anya ye ni nyina no aha me eno kware nya wo de na me condemn wo me pesa me kan dis so se me ba Kofi woni mu hwia e de no to asa ade bra no krabi wa ya ka che me nchat ade boy ni ya ba no defend no David woni oba kwada na ka na se kan kan ya yes sir se na kai kan ya no kura ye wo me se ko ma pe wasem but ade bi wa na pesa wo tiretrim so ma me se ne kan kan na de ene de Kofi Konshira oza wa hu se bo ansa na ebe ba che se we no oni ma wura no se tufa sa na ti ante wo be o pa wo se boko won se dross wo ba Johnson na ade yi ni sabe epimu chi ade ase na ade na kutu wo de mfra me betu afri ni tunu ma ba se kura wane wa wane apepa woni na asam ne wo no wa mo wie no mo pepa mo nim se no ano no ade no to je se ohoro because enchire bo a se to no a ayi no eyi o sa boko no se mpia ma mama asumdie nso mato enti de wo mini se bo no de bebo na enu wa wonim dadansa na wo kose efo mafa enti ano de pa ma wo be ma nya wo me drop baby abese na ya ma menka bi de na se wata ma menka wa nwie e wo se ejina mama kasa na ne bo pupa o me se champon e ya asem kese be ma to obaase a e ya bosu na aya bosum dia on so mo ne bra yi no wo no so bosum kro wo bra wi ase obae bosum be no bosum aya fokoma so sa tra wadwene da bia de hemu eni atwan to se mama wo ken na nko no ko ene ya nko be ko biem enti wo bisa se o jam pratwe na wo to aso mesra sofo we ye enye ko nsira wo to dwom nko wo to go asofo mpanyimfo kra ye pratro ko omo ye na no to dwom de no abere update bi ebe pie film be ba no ye bebe because abayo bet say ko nhira magin tum say an ne a o ka no eye no krese wo bono doggy e wo hotel ho wo bi de 10 cedi to ho man e san ka ten se 7 na se kankan se ko nhira ambe kasa asem no anaso wa mbe yi na nim se wa ye sa de na duabo no enya dia wodane na ebe yi e pientwa e na mbe so nda wi makra